MCE ya wono ewo Bekwai Salisu Isa Kasalia na nei wa nya beso ade de soso abofomu a wo besi classroom Madam Kramiensa ama Bodoma M Junior High School ende enkresia de oduasi MCE wo Bekwai Salisu Isa Kasalia ene di soso abofomu a 3 unit classroom block ono ma besi bi ede ama Bodoma M JHS sane be betimi abo ma de chene di sansem so akonkan prinprin okupi mo sukumu hono ma enta bodam mu na wono mo tina esua de a enya de se eboa ewo nwumedi agodo emu sani so adi hunu no ena ama na musini enne ye be hwe ha na ye hwe be bia mafra tena sua de titru JHS no na enya homeka ene nti me ne mapamfo kwankyerɛ fo ɔhwɛ nguma sua so yɛsa yi adwe yɛ twin toto no si sɛ ɛho bɛhia si ɛba bɛsi school dan a ɛbɛboa mamafra no adesua akɔnkan ɛnyɛ ɛdan kɛkɛ ɛyɛ 3 unit classroom block ɛyɛ for JHS yɛbɛsi agyanan bia ɛnan aka ho ɛma mienu abɛɛfo deɛ na afei ɛnam sɛ agyanan no ɔmbɛhia nsu a ɔmo de bɛkorakora nti no Nsua polytank esiso eno so aka ho ehona Bekwai Municipal Director of Education Letitia Obense ne manaboni twetwe nkomo no ko de siri we see eto omanfo enim have enough computers in fact metimi aka say communities ni bi wo ho a omuni bi kura communities ni bi kura enye enough kura da me no ko say me say school bi anya computer laboratory say school bi anya bi because omo ya computing now we are computing now they are sabesi susu ahu ade no kan no ebi ni wono na computing no ya ne say until we can never have enough and we do not have computer laboratories and computers in all the schools. Some of the schools do not have at all ebi ni bi kura and until mesre say make us say Ghana for mu ya mobo Bekwai so pa na say the communities na yanketu ano ero so droso